some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and I some penny pa, penny pana penny wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh. Nje poku kebi bichire. Tachima. Nje poku. Kuma to yam. Why? Be why? Yes, son, mama. Why? Be kuma to why? Ejapoko. Any dear more. Ujidi pa semini no beton akudia sadia maka yes na nono sana nono mbeye wanwe nsini die ni daso ho ai waka amate dachema mesro kwan na mako bo ma nyamane ti mesro echi mama what Come on, to you. No, what? Come on, to you. Chebo. Yo, country. Where they said you wouldn't dada. You're smart, Abua. So, Uncle Fafima, Emla. Now, Mutu, man, a friend who might be drew. Tiashana dreams are all my bedroom, so where did I be a so? And what son I dream I did a bit of country. Let's hear by ya. What has he wanted to one? From a fair. Of our back. What has wanted to? Yet another. I don't know some of that. Now we can have a oh, Miss Away to Teenage. I do the extension and castle. Country, I should have never no, be a make us some chill. No, I may quite empty more. Oh, what be our see Uncle Facola? Mamma Tabua, what to Toma be drawn like you. Let me see, and so I was yet in the back near the bachelor. Near Bunny, a woman near one used to say, what a son is. Country, when I call out. Minim, why, Ma, where the share, Majana country. A Kunya, you know. Where is a war? Save you a woman. The idea one, why are you baby? So, also, Kusai. Now, Obers, how you feel one eye. I feel no good. I feel now, him, I know it's a Nubakunan worry.
Kontre. So on say ya kan so di to them ma monte. Abusuan ko mu yi mutotwene. Ana nananom atwetwe mo dem ye dai. E bai. Abakwasam na meka tele mu no. Nanamu na twetwe mo dem ba mu nji. Mo ba bedu ya na akunya yi beda ho ma mo sanse akunya na e mu dia kan. Ana ohima yin sense me wo mu ade ba ifo wotu awia. Ni sadi de ni pani ase. Fe, sadi ohima yin tie. Okofa we tum abesi akunya so. Ama yakure ye ni mo nyam bia ni sanse ohima na yetum. Yedi ko kobro ho aba. Ala mo se mo nkofa mo de hie emfa ne mra. Tebu akoye mu bu na dodo seni. Na otwe dodo seni. Bo so me dodo seni. Kontre, ye bisa no. Hwe, ohina o te akunya so, ni nua ba na te akunya no so bi. Enti se bi anya do se bi eburu. Se wo na o te akunya so se wo hena. Ena wo nua ni. Wo ma na akunya adampan. Nti sa wo. Matrase nwanwa sa. Ba bia bodo hono. Esu sa ade no be ko bia wo pe. Sa no hene. Asade ni nua ba na ti so. Ko pe mu se wo hunu se mo ni mo da ho. Mo nya akunya na mo bedi. Kontre. Enti se kwa mi koi. Me de ne kwa ma me de na kosi ni na so. Ena me ko ba akunya foforo na de ama na sa champem hima. Kontre ti. Unko ba akunya foforo ma no. Bi. Na mo hima no. Kontre. Obetimi awro ne na so mpaboa. Ni atu na fira akunya no so ni de me ba na siso. Ni de na siso. O chira mba koi. A chira enko ba bia. Ya de pa na mo de aba. Ayo ko ma ya ko ba bia. Titna mo ha. Yo fi. O chira ba ya sitina. Yemra me enko. Mo mrara mo meyi ni na ase mpaboa no. Eni munya yiwi akwanya na ba. Metimi de dadi ade ama. Kontre wo yesa na woni mani ni ye o. Na woni mani ni ye kula. Nti na ya busu. So wo. Nti na wo ya busu apanyina wo da ye ni na ya busu apanyina. Se bibi chi abesiesie na na ye. Asa agoro ye wenefe. Shabaya wo tiwe shoba nan. Shoba nan so a shata acha wo. Ende ye wote so no kwa onso wonan. Kopem se bi adwemboni na woni tirim. Nyesa wo no. O se fatafa. Ke pe busu mo corona na mo wo so no. Mo se afro se. Bia yin baby efiri ba. Ai, ani antentem. Moni bete na ache. Kontre na wo ye. Se munni mama mre baako. Sesei. Mo ko nti hino sai ekuro no wo hina busu apanyine da. Enya na wo ye bi. Ya busu enya na wo ye ya busu apanyine sai ko ni. Wo ni enim sa wo ye busu apanyine. Mama so me. Munti. Eya mo nana. Mo busu apanyine. Kwampo aten. Somate no ba kwese. Oh, meti me ni sha no meti. We mo da na mususa. No wa yokofo pa. Wo ye sane na ni etene. Kwampo na wo kra se o ko no kwayim. Na sabre no so menene ne boti pen. Menene ne goro. Menene ko atutuo. Bibia menene ne ye. No se debi. Adon me ko me nchijaw. Abushia nyina so de ni die maame. Sanse meti akunya so. Me we na chi kama kopem ne ya me da so hwe na chi. Menyema busu apanyine wo. Kwanti hine ntime sa anyo hine busu apanyine. Amani ani amamere mu no, ni hu bi mpanyine nsam kurada. Ntime de me gina mu seti gina ni ana na musini na de mamu. Ana akwanya bamba e baaye. Ana me mamu akwanya se, munkofa mode hye ne mara. Ana makoye hwebu wada atena se ya enna ana mode ne ba. Dabi o. Kontre, asama wo kana wo sesai. Wo so wonya ye busu atwetwe ya so kakra. Me fa da se na kyerem. Wo fa de Adansi abekire. Oso wo fa bibia bekire. Mu me ma wo fa de koro mala. Ni na fitabu a. Ni na fimi sesai. Tabu a. Ibisa wo. Asema bibisa kana kora kyera me. Kwana wo koye no. Wo de koye me masama na sai. Jenti na wo akwacha sa aso. Me de koye me masama. Enye sa. Mesremo. Mama mukasa mrafo. Me ba da sa wada. Aisa mbenya na. Bansu onyane anaju awusu pa. Kontre muti. Ni aso me kwa akoda. Wo ba fese de me reda hapa atwa me a. Akono se nti Islamu mu wia. Mo kwa mu fa me kan yana man. Wa. Na control. Kontre adia wa ye de oni ye ni ye kura wo. Me ni mo wie. Woni ye wie sai. Wo bia no wa. We no ka sa wo se me yire da atwa me. So won. Tabu a so won. Ya mo susu fa ayi mame adan. Na ka ya be ba you know mo ya fa ma wa. E dey tia mo de subo bo me. Ya fa so wa de mo sa se na oko. Ana me ko ye sabe mpraduasa. Trema no, wone ne papa ne te. Enti sa papa ne ma me kwan a, mesi dia na bia kra na ba. Ada ne bibia mo pesa mo de hye me. Fa so se ne ma. Hey. Nyina da, nya abusia, ha namba ya abusia
enhia mu die mo fa nkomo fie o ye kontre ele si ye pa na ye ba sisi ye nne suma pa so be ne ba ma nya dia kwa na ba wie dia mo pe mo so monye asantoa kama no tu wo dia mo so me yanko kwanya mbe fa so me ma wuro he ma ne na mo pa so ho ye si ede me pa na si akonya no so no ma wuro he ma ko no mo ni am na wo kasa Koku se ye dey. Ha? Isi. Ade na ba ye. Mami, de ka kuma to ya. Ka kuma to ya boy. Ye ko ba nyina ne se. Amra me da hono. Ne hu ya ne se. Oba kokko bi jina me so. Ukuta. Ade bi hu ya so de kuma nu. Na. Kaka mania makuhu se kusaudie ne disa juma Kokumusi kokudia asem be na wo kana sa se nipa kro ma wudro no a me ba ya wo da ho a wa no twa huro no kisaudie na de do ni ma kokudia sa pepepe juma me da hono kusaudie se ono a kokudia onu tia se ni kusaudie idi akro nyende uti me hono baby ya me hono e ono ne bedi sa juma no ni ndi aje female Kokumusi kokudia nya no yi pa se kusaudie yo bi akoma e ma ya okrumu ni na oben pa wa damfo pa no mini sa pepepe nipa wo empanifo se ntwatu so wo enye nim se bia ya hwe na wo ya hwe na wani so tete wo no isane se kisaudie ben wo no enti na wo ka se kisaudie na wo hu woni so kamu no kura kire ni yi na mi hu die e kwan amefa so kokudia na makano e kusaudie na me hu no nti mi chapter antena so efechame ni shi ofena kisaudie Santa wanto bia ba munta. me davi Nini asenja. me ni asem mi chapter antena so mami mesre koi na mako japoko mesre se dia o kai no ko so ana hwemi ni ana mami na me ko akoye ni mo ba ko ni bi aba enche mesaba okay yeah kuma to yam why kokudia me da se eti me ni se o de maba he na nanu mo wa o me shawa sambe unia kama toa nanu mo wansi edo nanu mo ba wakamati meso me da se unia na ni ose bibia no uhia mo a me bo wati ni bisa obio kokumusi ujidie se kusaudie na hu no ano ana di se adwuma no wakamati mami ano ada kokudia siama me papa wai Na mese me bisa obi. Wo se kusaudie na wo. na me ni chant sota na de na me je fi kusaudie ho ago kwagu kusaudie won ti say na nanu madama na we meso me hoye kusaudie kwagu ni be bisa wasem bi de wonni fa hu bia ka kire me ate enani nansa na we kwagu na mi wo fie ma ko ba bia na wo fie ai
Ojidi. Oh, kwakuna mu manko babia. Kusande. Kwakumosi, na di na se. Kwakumosi mu na che, metene nka che mi. Kusande, usu hu kwakumosi ache. Mi hunu na se ya mi mpie mi hunu metene nka che adan na ho ye. Kusande ntin semo e koso okrom ha. Efa kwakumosi ntu pa che sa wonte. Nsembe na ekoso. Obidi e wudu akọ godwane mama kwakumosi e die wu. Na nan ma fa kwamu anko wu no pa che sa wonte. Ei! Dabi, what's saying? Kusande ho ya ye me hu. Oh, I did not to kwakumosi ment krametene nka che. Me ti bibiasa. Na wo hwan na timi kwodi sa nyamra asam no. Eno na me ba bebisa wi. Yade ne call dunsu ni ho no sane ya no. Nenu so tin. O se wo. Ena o kai se udi bibi man. Enu nti na metu na mama bebisa wo se me bebisa wasem no kwa wo bia ka kire me. Kusawo de. Hwemanim na oni me kasa hwemanim. What's he saying? Dabio me. Kwakumosi me. Aya me. Me kusawo de me kusame de o. Na kwakumosi me de me on de bibi kwaya no. Mitimi nya sana se de me ne kwakumosi sitie yi. Oh. Ana to no twantro se to me so me na me metimi ayesa. Ah, dabi mitimi nya sana go kwakudua awu timi metimi ayesa. Menyai. Kusawo de. Ntu patch se me amadamfo. Me chocho mu kwakumosi. De o kan ntro no twa to so ana. Me say de wo si kan no say duro samo no am say afa na adwini ni mu na bia ni ti no say no anyanya yi enti no keka bibisa na me ti me nya sa me ku na agede ai me dabi oh Saudi de wo kan nyina no mate na momu ni me kwakudua de mtimi ye asɛm na waka ne trasa no ni nya ne trasa metu ho na mo na kobase mehwehwem na ho bɔ mu a so wonim de metimi aye kwakue jimidi mem aya me na me ya yo hey kwakumosi hey Saudi. Enti wa hu mi a wusa me ho akono. Da che ma se wu twem na me so me ku. Mi dese wa bo mi di se da che hema. Na wo hia da che hema ana se wo hia o hema de na se wo ye. Na me ho eni da che hema me chia wo. Onye so ni sori o. Nemre masole. Ti Saudi efese mbisa wasem. Wo ana wo de awudrogu kwakumosie enum no. Me. No da che hema se me na pese o de hye mi. Adre na nipa dodo e wo krom anyina wo anya obi amisa no. Semme me susu akwakumosi wo yo me yonko brabo na ade bude be hye me na dache ma misra wo nyamia nya hwe mpa twomfa se me hyem kom e pasa mame wa ba ya we me hwe wanim a wonye se me hwe wanim a wo yo torofo
enkoma me ni wudi ubetimi aye sesan wani mu kire nipa awe manu ma dan e kire nipa ban ene nipa su awe ani am dia me ya enti no miminya hwe mintimi nkunu da kwakum osi mintimi fa do nkogu nanum sesan kwakum osi dia metwetwa mutwom ya me dia no enti no me dia me nyɛ saa nkoku no nyam na me yɛ yam sraw enya wo amate na emum no apura ebetene kankan ebripem no besa ateme nka bi ni asese ya amonso ya no monso nkuche ni nkuche onpai nice na bi kata odie ya sawa chibra me das kusaudi ni se me mpe wasemo wonsi se de oni mi hia ya ni mi bunsan enye fesa wanso ani tuase koi maiwo me na de bi me ma me ni wa me duade na se wo hia da chi ma na oni mi bunsan wo se sebi obi ane mete manso akonya bi so a anu oden eni ti na ma me na okasa asan se wa me na otie wa mu ni a wani befu Achihima. Nsanye se memuwo. Ate so ade bi ase. That ma wo ya de se kan asimechi. Se ade bi asimechi mintimi kirem kase. Enam dibire kuta wo no. Mintimi kan kase. Eya pa, eya. Saudi. Ne wo yi de mitiasi. Nanso aseme hiame ene ne mbi ka bisa won etu didi pa sikisa wo de aseme bisa woni mo hwe ne ope bia meda chema my crowd se me de bema ne me hwehwe no e no kora no na chema ene wo se wo di amami o fisa no kora no maka kirew na chema de meka no na da chema mdi kan ka kirew no sa asem minimu ho hwe kwakum osi woye meyonku brebo kuro tale ba kunkonya ba kun uda chi hima no wa ma hantem ana se be uba yanso no wa misem ama ya anka ankire wa misa de twiem poten no wa misa ma ya anka ankire na ka kwakum osi die bibi na ye bibi eme bibi akwakoye bibi ama bibi anya anya bibi na kana nko se bibi koye bibi ti bibi bi hye ha enti mi kwakum osi da chi hima mitimi nya ne hweda mitimi fe drunk guko musu semsei da chi hima mitimi de minim ho hwe timi nya sa kra nemmum se wupe wo bia wonne kwakum osi ti ado anwoma so a won pena se mon pena ni mahwe se ya wo chiri no kokokokokwa ene no maame na nahema nto no na sekire ne na bisa no ndie Saudi usema wo kan bi twetwe maso kaka usi mama hantem na woni kwakum osi mumienu de na nkade se yemienu no ne ye namfofo krotale ansuo nkantam na so baaya no ye ntamatete mesira miko wa betwena firim ho sabi wa be yosi akwan Saudi ye keka wonyina ho hia ye mepese mi hu ana wakachem das betimi akwa na he ma bi miko na so be chema de ti kuma ba beche na so ma be kwa gumosi ana wenya ko uko kwa gumosi onwe Mama, na mani so dia e kusawo de na di sa adwuma no kwaku ade na mi hu no na wono na mi mente dia wo kana se wo hu me hene na me ya dia that ma mo kan asampenipa onipa na pane wasam wiasi mu asem penipa onipa na pane wasam dwe wuta mpanyina
usawani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asame wanse da no di wadanse ye hweye le okoni nkoda ramon sansa mesumanu awiakete ewiasimu asame mpenipa onipa na pane ho asem Asamo pani pani pana pana wasam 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 dio begwo no eno ana obetwa asabe wante da odi wan dance enko ho ati wana me free ba dance krumu bebrebe efa unko sishi Konsa bebrebe asame badabi ofi funfrania